The Shepherd's Crucible or say Ojan Hefo no Chemfre no abusiafo ye bema mu akwaba na afenso ye de enchia stronko ede nam ya dwenkwa Yesu Kristo so ede ama munyinara ye da mase se de biara da mone London Ghana memenda akwanrefo eye Sabbath school na afechosemu empensempensemu kwata foforo na ya hyase ye de kwata baako abana wiye se ne nyina ye hu ye no Genesis homa no yede abana wiye sese yanya ehoma foforo nimdie foforo bibia foforo a ye ne mo esan ba be chewo bosumi miensa edi ye ne mo isa wo hwe yen adisua ni nyina na ye ba besua kwata mu nyina na osi in the crucible with Christ sene wo hwe yen kasa na osi ye ni Yesu wo chemfre ne mo maboafo wo ha se ya omo ba beboa na fe ye de sa adisua mu mpense mu ede ebe ebramobat ansa na no ma ye nkoje enkrato yimra sisia. Say adena Yesu Kristo obo ade na omumum ekọ sa amunyenye no sako ana se ye de batwi chemfre no ewo ho no a yeminim kakra ne se ohun sa ade no a ema no achimu gare no Nyankopon na ye tour guide awode e fa brabom sa kwapim sa odi ebebi na kwan no bi wo ho a eduru ba bi a eye te sade wonam bonka mu a owuo mu na wo kọ. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Ye besan ama munyina akwa ababion sronko kwan so na fe ye ama munyina nso mo se de biarada ye stre twedi ampo nyankopon so adom ne nhira de ma munyina ra ye be pamocho sa ebe nam sa kwanya so ebe pamocho for the past 2 weeks ni yentimi fasa addition yi embrem sanse na technically no yanya bibi enkoye kakra ema yemfidie no sisi de ye ho adom nti emiemu ama ya sign enemo ebe ye addition ti sa akota mu addition yi de no kwasem ni se addition bi wo ho a obepese obeyi ho afiri mu a enye sa akota mu addition sanse addition na ba emre wiase ya den ye pentenkwa na Christopher yehu ba bi edi etiri befa no ena ye de se addition yi ede abrem binimo hawa wukumu na me yie pa se wodo hu hye se addition we mu a addition we nkon na wiye na wo hawo no so eko na wiye me wa boafo sonko a omoba beboa na sa kotai mu addition eye addition edikan ye de abrem ewase mefa sa akwanya yi so na fe mada omo adi akyerebo me do omo di wia ye bekwa akotie nwom ekotie nwom ba na fe ye de yen addition no ede ahyehye so me de mo sonfo Bismarck Mensa
And that Yehovah dom me wo Elder Hansen Asamoah Eka me ho wa say Elder Yemo Akwaba. Yeah. Right. Me call menima Sister Agnes Tete and so na ewo enfimfin no Sister Age Yemo Akwaba. Right na fe me call a tron ho so Dr. Alex Collins Arthur and so na ete etro eno ho no doc Yemo Akwaba. Yeah. Ya da mu nyina asese moje odo abodo mu yetonsa efremo muma yenkutie enwum emfri London Ghana memenda akwan for singing band for ho na mu ba ye de addition ato amso Masida tumbeyete na asa, Maye tumbeyete na asa, Ata Yesu ya mami dosugaka, Ne tumbeyete na asa, Masida tumbeyete na asa, Maye tumbeyete na asa, Ata Yesu ya mami Oka mamyo, ejumbeyete na asa. Namitasi, oka sudi, oye mami, oka masema, ejumbeyete na asa. Ata Yesu ye mami dosu. Oka mamyo, ejumbeyete na asa. Namitasi, oka sudi, oye mami, oka masema, ejumbeyete na asa. Ata Yesu ya mami dosu. Ejumbeyete na asa. Masida jumbeyete nasa, Maye jumbeyete naso, Adia Yesu ya mami dosu. Mi jumbeyete nasa, Masida jumbeyete naso, Oh Maye jumbeyete naso. Adia waya maminu Ijumbeyete nasa Nyami chasi Odasu di hintile jasu Oye bebre Okama sembo kumi kumami Ijumbeyete nasa Adia waya maminu Ijumbeyete nasa Nyami chasi Tasida Otasudi hini Oye mami da Enkamete bege nasa Ejumbeyete nasa. Naso Ata Yesu ye mami dosu. Waya mami o Ejumbeyete nasa. Nyami chasi Tasida Otasudi hini Oye mami da Enkamete bege nasa Ejumbeyete nasa. Naso Ata Yesu ye mami dosu. Waya mami o Ejumbeyete nasa. Namitasi, Tasida Otasudi hini Oye mami Oka Enkamete bege nasa Ejumbeyete nasa. Ata Yesu ye mami dosu. Waya mami o Ejumbeyete nasa. Yebeda London Ghana memenda kwan for singing band for ase wo enwuma omode abre samri de baby a wo biara no katewani na memma Sister Agnes Tete Emo Empire na fe yenhwe yedisuan mo.
Tom your mom pay or church for penny. And there was a sentence one man by a bishop. And yet, Nimby, when I'll be found the year to my so said for Fred Babishasti. What by your church for ya, ye, boy, I need to be from one, but more tears of one moment me a BBC film. And I said, Bonnie, sim, Oba, in Niagara. And there was a cemetery we used to do more. Amen. Amen. Yo yatonsa afre Yesu dia na yebetimi di echi anu sa kotai mu adusian mu sa wo hwe adusian ne edikan ayede ebrem watefo ya ose the shepherd's crucible and also odwanrefo no ne chemfre na wo hwe the whole of this quarter ya yebesua adusian bia no kwasam ne se eyesronko na ebebo ayempa yem Yesu Kristo enebo ade ono obo ade no so yebo na senua ka John woman na o say wan kwati Yesu Kristo amo bibia nyankopon boy bi onam Yesu Kristo so na boy but edru ba bi hu say Yesu Kristo sun ye edru ba bi Yesu Kristo ma ye ya twa ni mpre ye na ya ka de bebre ba bi kura mpo o tia mu phrase maja adenti na wa pa me na asem bisa na say aden na Yesu Kristo a obo ade na onumum ekọ sa amuhia ni mu sakotemu na obibia obedi Yesu Kristo achi bia no enso ebefa sa amuhia ni mu na ye behwe okwan a omo mbedi Yesu Kristo achi no omo course ha oha ni mu okwan ben so na omo fa so no mutimi din kunim nim yese yenso ya bedi Yesu Kristo achi yenso ye ekosa amuhia na mu okwan ben so na ebefa so na yetimi ahwe Yesu Kristo anamo na enso yetimi adi nkunim enno na sakotemu ye be yi mu mako na abosome miensa edi yenimu ye de asua minim yese nyina ye benya emu nimdie pa ye na wo hwe enede na osi odwanhwefo no chemfre no kwasam ne se medical mama boafo no akire nsemfo bi ase ne yakeka asia ni se ne be ye betimi ate adusua na yesua na asepa ye ansa na ye de ti anu adusua no ba ye nhwe yenka abosam no first ye be fa afri Psalm 23 verse 3 se sister ge wa ye krado a O same ojuju bikra Odimifa akwantene nesu nidinti. Amen. Amen. Great. Yebeba, I'm saying the whole of Adena Yebabisian, the first lesson in Psalm 23. So, Yebeba be kind of yimu atrapo yina na ya share the same bit me as soon as more. But you can share in Atifiasam no, the shepherd's crucible, and as a Ujan Shafono chemfre. Medikai ama Elder Hansen chemfreno. Meaning said in the next lesson also ebe my nchechemu ba yendi kante sa word na se sa semfu ana chemfre no yendi kante ase we are na mama dog nso akre topic na nkasa no where ehifa na LED e de echo enti chemfre yebe chire mu sen semfu na mu se no den kakra me da se obi si crucible na eden ba sa ko chemfre na ye no kra I say yebe cha atiefo dofo a etie wiase afana nyina mze ne kan ye no se yete yankasa ye kasa anase obi de ne ye ba ye se crucible eden ye de ba chemfre so de ye se asemu a ye nkura no duro bia na ye den nanso kwa ye be fa so akire mu kakra enie se wokọ definitions a ye wo dictionary mu a crucible no about three definitions. Number one no ade bi a etimi ede ade gumu ebomuja ede pe ne foforo ye bi ti say me fa ne say me kan brofo say something in the lab where we put in certain chemicals or something in the to heat it and come up with a result. Ade na ye de normally gumu no ye friend crucible. Na the enti and the crucible no bani nyina ne say emu heat and I said ade a ehye ewo mu. And the same crucible no ye see adopt no. So o dictionary no mu a esan ka say an ordeal and I say a fierce trial that someone goes through. And they say amane and I say wo hawa obi ekomu. And say ye de batwi chemfre no e wo ho no a ne minim kakra ne say ohun sa ade no a emma no achimu gare no sa ade bi na ye ha pan kese bi no
kasa ni bi frɛ ne kyɛmfrɛ if we say mu na ye kye heat excessive heat na ye de akye banche mana dane gari enti it comes under crucible and another word that you betimi di ama no it is a furnace baby a fono and so etimi ye a form of a crucible fi say ye de jagumu na ye de bi a pan no ana bibia ehye atum na etimi ahye asesa sane etie enti ye sign the back the final one gold for baby ye gold no say unya netie no ana say yi na enye gold no a ye de kohye crucible mu na ya bonija amana nane anse ye hwie ne ye anane no afiri mu na aba abeye nti in the nutshell no ye ka say crucible na kyemfrɛ no a eye baabi a ye kɔ ahohiahia mu ewo kwan bi so emu eden ewo kwan bi so nanso na ebi a ne botaye no egina botaye ahodo bebre nti e ma ne basa ebi wo hɔ a na ye obonsam na de so ya ebi wo hɔ nso a na ye onyame ekwan se emfa emene ye de se gold ba bia ye gold no nti se na metimi a kire crucible na se kyemfrɛ no mu eno no yo me da se I think say gari analysis no ebe ma ya te ase ne pan na ye de chigari ye de chigari no so we therefore wo nti kyemfrɛ na so therefore wadwene bu bibisa ye de niema gumu e ma ye dane ade no e ma ye ma ne ye foforo ye in the heat ewo jam shimu okay great me da se ya te kyemfrɛ na se ne opening hands na che but dog yenko the shepherd's crucible odwanhwefo no kyemfrɛ ohwɛ ye tifiasam na hefa na ode ye eko many abes mark me da se metwa so afri babia so opening hands and drew ye no asopenya akire mama ya tiase se kyemfrɛ ana se obronyi ka se crucible no eye obronyi be ka se bia eye medium ye fa purify bibia wodi niema gumu a na wate ho ye be fa nsa so hwe analogy o my fa gold ene garin dia na enti this week's lesson or say odwanhwefo no kyemfrɛ. Now the whole of this week no yebesua Psalm 23. Now Psalm 23 no the emphasis sada said the gina so eye kwan a onyankopon de ye fa kwan bi so ama ya wama ya tenetene. Or said the path of righteousness. And he saw the toto kyemfrɛ ho sane yesi a kyerɛ mu na ne pa kyerɛ said yebesua na otwe nyina no obekyerɛ ye kwan bi mu kwan no ahohiahia wom. It is a sunny gold would ya so jane sao how no be sao how no nanso the results ne say or the fa kwan bi so ama ya tenetene na sa atenetene no egina odwanhwefo no so and nti na o ka se odwanhwefo no kyemfrɛ fi say obekire ye kwan bi so a process bi a ebe boaye atenetene ye na sa process no egina odwanhwefo no so and I miss my kaka ndi beka hu ni sa hu say tisa gold dia ni despite hitting the bibia na Anthony ebenya gold ni na yi fi ni bibia every month na nya pure one nti ansa na onyakopon obeti en be righteous ni say right doing na say right living ebetimi adu sati bia na agese onyakopon wato ye ho e wa amane na o ha ye be fam na akopem say ye be dru tibia bia ye be so nani. Okay, great. Madam I say GD4 senior maboafo no achechire mu no adisia no na hyase ni ntino ni animu na sometimes one ti ni animu na see ya yekọ emu na wonti ase ye ti na mama maboafo no afa ebre no de achechire sa enema yimina mu ye ka odwanhwefo no kyemfro de enim se odwanhwefo de David menyesho se na obi etimi hwenwan papa paase David no kwatem say ye kwahwehwe na anointing krampu no hwefo mu hwenwan wo ye wo odwanhwefo de in fact ntine nsem nyina na nwensem nyina no ya na o kind of fa no occupation baby o ye good wo ntine ye hwe ye ni kan anye ba mini enhwe odwanhwefo ankasa ne dwumadi a wodi wo ye mbisisisa kwa ye krado a Isaiah 40:11 na fe ya hwe Jeremiah 23:3-4 ya hwe Ezekiel nso de no 34:12 John 10:14-16 na fe 1 Peter 2:25 no ni nyina ka
nyanhwefo ho asem yenhwe ansana ya ba behwe David de na ye de di wura disua no mo no. Okay, yenhwe 40:11 patofachami. Obeyane ni nyanko se odwanhwefo. That's right. Obetru nwama ne basa so. Yes. Na waswa won ne kukum. Enwan ma tanu obeka won brel. Amen. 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 Great. Jeremiah 23:3-4 3 and 4 no so say. Na miara meboa me nwan nkaye ano afri nsase a mapamon akoso ni nyina so. Na me de won besa na aba won adidi bia biom. That's right. Na obewo na wado. Na mesisi won so ahwefo na wahwe won. Na wo rinsro biom. Na won akomarentu. Na wo mu bi rin nyira Erade asemye. Amen. Amen. Ezekiel so de na 34:12. Ezekiel 34:12 no say. Verse 12. Said you don't show for share ni nyanko achiri kwan. Da owo ni nyan a wabo apeti no mu. Sa ara na mehwehwe mi nyan achiri kwan. Na meyi won afri die wapansam won kro nyina. Mekunkum ni sum kabi dano. Verse 12 na. 12 na. Okay. 12 na. Yes, na. John so one idea oka John 10:14-16 no a very popular idea yeta akapa John chapter 10 it's do teacher mu do nine de kopim edun sia no so say mini ogwanhwefo pa no na mini medie na medie nso ni mi said de agya no ni mi na me simi nim agya no na me de me nkwa mato ho me na me de me nkwa beto memanwan no na me wo nwan fofora won free ban yi mu won nso na etwa se me de mo meba na obetie me ni na waye ekuo baako ne ohwefo baako. Amen. Amen. I think so Peter so there na 1 Peter 2:25 no so say na anka motise enwan a na anka motise enwan a wayira na afi mo asane aba mo krahwefo ni remfo enchen. Amen. Amen. Great. Yes, until the Hansen my membra was so na men show again na yewi sua free ogwanhwefo ho so what can sa anka bosem ya kenkan nyina abumu a me da say so wo hwa all through the Bible no from Old Testament to New Testament we quotations ahodo a yekan ye ya the analogy anase entoto ho a onyankopon ede ogwanhwefo etoto ne ho no edoso pa na ni nyina so eka ne do a owo ma yen na wo hwa nsem wo kan ye ni nyina ogwan ye aboa bi a ohia attention na eduru ba bi a o to amena mu o kwakwa kwan mu o ko nkyekire mu ana se okoto nsuo mu ana subura mu a no ani se woko sometimes nti ogwanhwefo no edi ne ho afofi na wo hwɛ nsɛm o ka fa ɔno anyankopɔn ane Yesu Kristo no ase ɔyɛ ogwanhwefo pa ne ho a na ɛkyerɛ yɛn dwuma a ogwanhwefo no odi ma yɛn ɛno nti sɛ wo hwɛ to topic no say a guide for the journey akwantuo no a obra akwantuo yi a mimi tu a ɔde me agina hɔ sɛ ɔno ni nwan no ɔse na yɛyɛ ni nwan adidi bia enti meme yɛ ni dwan onyankopɔn dwan in an analogy form Yesu no ankasa kro de netoto sɛ odwan meboa the lamp ɛno nti meyɛ odwan yi a mani enim ba mi nifa ne me benkum yi no onyankopɔn de yɛ nam kwan no so sɛ ɔbɛtenetene yɛn de yɛn akɔ baabi a ɔpɛsɛ baabi a ɛsɛ sɛ ɔpagya yɛn no ɔde yɛbɛto ne nsa so baabi a ɛsɛ sɛ ɔde yɛba nwankuo no mu bie mu no ɔde yɛn bɛba baabi a ɔbɛkasa ma yɛate ne no ɔbɛkasa na ɛno na kyerɛ yɛn sɛ saa crucible yi a yɛkan sɛ wohwɛ wa wokita book ni bi no ana wobɛnya nwoma no bie no sɛ wohwɛ akyire foni no a ɛda hɔ no a ohun sɛ crucible no a ɔmo draw yɛ no ɛyɛ yɛn nyinaa na yɛwɔ mu nanso yɛn ne Yesu na wɔ mu Yesu enyina akyire ɛna wagya yɛn wɔ mu na Yesu sɛnea wo start na wo kan yɛ no ɔno a wɔbɔ adeɛ mpo no ɔbɛfa saa crucible no bi mu ɛma yɛn ɔno ne deɛ na nyɛ ɔno ne ho sɛ ɔde be purify ne ho ana ɔde be bibi o sɛ bɛyɛ a ɔde bɛgye yɛn nkwa na ni gisɛm ne sɛ
yen ye hawo no mu no oganhwefo no se wa hwe oganhwefo no a ba bi ogan no be ko bia anso eye nkasai mu a owo ho ateke mu a owo mu bi ntotro bi so a owo so abo mu owo mu bi e kire se ye ni oganhwefo no enenam enti this journey guide no ana journey no a one yen or guide yen no eye oganhwefo no ena ode yen nam sa crucible we mu o ma yen guide se ne be ya elders mo kan yen be mu se ode yen be ko the journey of righteousness, the path of righteousness, or the year called Tinane, a quine so, yen kai was no, send your kai in. Say, you can say guide you be or church or church. Also, be a walk tall baby because you so tall guide. So, no, you have a baby or no, nimshi, when your baby of the and when you go upon a tall guide. Our dear father, Bomsa, copy me so dear, we do Canaan if you have been. Because yeah, you cast it in your body with Jimmy Nimshi. Or a bonchani at to tomb. And without guide or church or yen Nankopana, yes, no. Ye bet yashi, yen to me do baby, yen who quite no pony afaso. Intimidate ya brabum, no way a tall guide, no, any Jesus Christ, ye didn't chim quandia, or how near my neighbor body and see yen. You, that's it. And young quay David Diana so, Sansa, and no, I did share edition no more, yes, some 23 no. Agwe quickly young running through some 23 na fe yembe famu atrapo ye na yen share edition betimi esuen afrimo enti me yen call some 23 no actually I say erade ni mehwefo hwe ri hia me o ma me da edidi bia ewo ewrem ye from oja me ko nsu a eho dwo ojuju me kra odi me fa akwantene ne so ni dinti say impo minam owosum kabibon mu a me strobo ni biara if we say oni me na ewo ho baba ne wo poma na chichiri me re to me pono matamfo anim odi mu fo me trim me kru wa ye mmabusu ampa ara ye ni adoye enko na ebedi mechi me nkwa na nyina na metna ready fie da amen great and meko dogs history because one of the powerful year what trust ceremony is something prayer like obia kanya e mano en kranhye bi obia ko amanihunu mu like this is a quotation of chichire boy into dog mami cho hwe 3 and 4 na mami but I say he gives me new strength, he guides me in the right path as he has promised, and even if I go through the deepest darkness honom no hwe 3 and 4 na mami na yen hwe den na yebetimi asua free honom. Yeah, many of Bismarck Medase. As I may call quickly, may expand on this. Yeah. On say Psalm 23, Ojanhwe Fono, or the Yenam crucible num, or the Yenam or purify it. Now, we know the end results, no, a part of righteousness. Okay. Now, what kind Psalm 23 now? You were different locations at different points. Yeah, baby, the kind. We have verse 2 now. Baby, or the start here, no. Na baby, a green pasture. Baby, a kama. Free crown. When Lydia Edia come amayensuo ya yenya grass to the extent say our soul are filled. That's right. And then that is where the issues come in. Now David say even chapter 4 verse 4 no say impo or the min nam sum kabimu valley of death means Robibia, I will fear no evil. I don't know David Kasa or say because the rod and the staff of the shepherd ne comfort no. Now, yes, pandemic kakra. Ojan here for staff and rod no. Dear no dear. History trace say so kind at that time Bible time no. Ojan for no. Or the staff no Emma guidance. Okay. So Ojan be kitwe be on the first time or cut trip ni bi onim road ni ye na or mania not the staff na bono kakra bi no asaba the right part no so fi so the omo fa e kwan trempon or titi omo ama be ye pe part of righteousness but osan wo baby a ye friend road
Now rod no dear I no very pointed, very strong. Now rod no on fan ka ninya no. Rod no or the ma protection or the bomb ho by. And untina David Ekase sa party a me koi say me baby a starting na me sha or may cut to a destination be. There are different locations. Yes. Some of the locations no baby a green glass kama ensure da ho very easy ho ya niji. Now so some of the locations no so e drew wa it is said the Mako Valley of Death. Na mpo se me kosa tibia no ma minsuro if we say shepherd no ne me wo ho the picture na there ni masane asopenyi Hansen kire no crucible na me namu the path of righteousness no the shepherd is with me now he is with me say ukrane staff as ukrane rod enti enunti whatever the situation no minsuro now when I'm pese ye no practical kakra odofo we bia utie ye de David person kachire ne say ye Christo akwantu mu no onyankopon de ye fa kwan bi so perfect ye ame ye righteous na kwan no bi wo ho a eduru ba bi a yet said ye wonam bonka mu a owuo mu na wokọ I say the whole world we are seeing na abawiye nanso eduru sa time na insuro fi say yesu na wo mouth direction or no na eko na onye se or na mo keke o san won a staff and a rod so the beboa wo ebia wutie yi wako hospital ya kan sem bia kire wo ebo hu ebia wadwuma sem suddenly afro ye yiwadi wodwen ho kwan ben so na obefidi o family ebia wawaresem ebia wenya bayama na ebi ebia wo kọ ohaw bi mu a ema wo mere ete wodwe sa sa wo hawa wo kọ mu de is the worst situation at all nanso David enam Psalm 23 catcher say impo or do nam the path of righteousness so just say what drew baby I say you are in the valley of death. Don't fear, for the shepherd is with you. And the shepherd is not there, say, or namwa, or ye helpless. He's with you with his staff and his rod to comfort you. Amen. Amen. Me da say pass penny watch Mohans my member so na Saudi Kakrabe kanwa but now I dwell more on the 5 no I'm just say elder can be see one when we are 5 no more pepe or the see one more the amame but yen share 5 no na fe se wo bibia won so o de befo no so ati repeat 5 no se ne o kan o hodom no 5 Oto me puno matamfo anim o de ngo fo me tirim me kru wa yam mabuso amen amen at the hands of babia elder DSC fatwa so na hwe 5 no so die na o ka kire won hase amen adisia no e de dodo ne ma ne ye den ne say we are on a journey yes na penifo say abraboyi eya kwantuo ye wo to ho usu nga kosida wo bewuo no eya kwantuo na ogwanhwefo no de ye namu na on topic no odu bia na ese eba ede o say unexpected detail that's right and unexpected kire say anka ogan no ani na so say enka o start ye no yehowa ne mehwefo hwiri hiame nke se si ho na obi kura de atos na ye na de hiame so hwi hiano ne kire say enye se onkwa amane mu nanso se okwa amane mu kura onim se ogwanhwefo a omma bibi enhia no mu na anije se me wo ho ene se ye ka se the valley of death valley no the question I be say ye ho ne se onyame obo ade onim bibi o wa hoden o wonyansa wo tumi sen obi a adenti oye mi gwanhwefo na ode menam na odeme bekọ akofo no nam kwan so odeme ko na odeme kofa valley mu shadow of death kura wo ho na wan kukuru mi amfa man ko si stress so man ko wisre this is something that bia ye bisa ye ho awurade na wo he but answer wo mu ni say ode ye nam tenene kwan so en na ode tenetene yen na over verse 5 no a o say ofri shadow of death no mu no straight away no an ya to ne pono enu nti no friend unexpected detail no ono nim baby o ko behwa no makoduru cheba fo nwum bi oboy mi wonyame bi o si na Kristo ni bi a wotu kwan
ɔkɔ no a bibia ɛkɔ yie no na n'ani agye awurade namo nyinaa nyɛ mmienu nti otu a ɔhwɛ n'akyi a namo no yɛ mmienu ba ɔkɔduru nkyɛkyerɛ ne shadow of death no mu no na namo no ayɛ dɛn ayɛ baako afei wɔn a ɔka sɛ awurade na adɛn afei opie san kɔduru baabi a yɛato ne pono na namo no ayɛ mmienu ɛna obisa ayɛ na awurade sɛ yɛduru hɔ no mefa wosi mi makɔ nso eti namo no na wohunu no na yɛ me awurade manamo saa na ɛyɛ na yɛ kɔmu ti ne elder keka ɛsɛ bia wo ɔhaw bi yadeɛ ne nneɛma adwuma nneɛma ɛwɔ so bia no sometimes wobɛdwen sɛ wo na wo namu yes wobɛfili no nipaduam nanso ne nyame ne namu ma wo na onim baabi ɔdo wobɛkɔ akɔduru sɛ wohwɛ unexpected ayi no a afei deɛ unexpectedly yɛ surrounded with the table but ɔhwɛ yɛn nso yɛ atamfo na atwa ne ho ahyia question a yɛbisa yɛ ne ho ne sɛ so yɛ wɔ atamfo anaa answer ne sɛ ane ebi a yɛn deɛ yɛbɛhu sɛ yɛni atamfo but bible no sɛ yɛnyɛ yɛ ne honam ani mogya na ɛnya onipa biara wo tamfo odi kan yɛ bɔnsam eti yɛwɔ bɔnsam tamfo nanso nyankopɔn ato wo pono ɛwɔ saa bɔnsam tamfo no anim yɛwɔ bi nso wɔ hɔ a yɛwɔ physical atamfo a yɛ nipa nso nyankopɔn asen ato wo pono wɔ wɔn anim na saa unexpected detour yɛ a ɛbaa yɛ ne kyerɛ wo sɛ gwanhwɛfoɔ no onyaa wo da sɛ wokɔfa shadow of death no mu koraa wowɔ apontuo bi wɔ hɔ a ɔbɛtoɔ ɛno nso ɔde san kyɛ mu mmienu sɛ yɛwɔ tamfo a bible no sɛ bɔ mpa yɛ ma wɔ tamfo ɛmfa bɔne ntua bɔne ka in Romans chapter 12 no ɔsɛ sɛ ɛbɛtumi a anka wo ne nipa nyinaa ɛntena ase yie vengeance is of the Lord na mmom no hunu sɛ saa apontuo no a wote aseɛ no ɛyɛ gwanhwɛfoɔ no na ato ama wo na wato ama wo sɛ wobɛdi nkunim asere afiri owuo na wo mu no aba adɔfo no ne medi twa to ha ne sɛ sisi yi deɛ sɛ wonam shadow of death no a wadwen mu no bɛfi sɛ bibia asa and so look beyond near your woman sisi na hunu sɛ a time is coming shortly unexpectedly sɛ ne wokɔ shadow of death mu unexpectedly no saa na yɛbɛto wo pono ɛwɔ watamfo anim ɛwɔ w'ani na so ebi koraa no a ɔde wobɛkɔ owuo mu wobɛbisa sɛ na mapontoɔ no wɔ he wapontoɔ no wotwɛn wo ɛwɔ foro foforɔ ne asase foforɔ no saa apontoɔ wei sɛ woanya bi wɔ asase so koraa no a wobɛto wo pono ɛwɔ soro ɛwɔ Yesu din yo adiseni kan bi na me pese me live out ni josi first ni David time no say wo go obempon bi wa odu kwan no anointing with oil no oil ni perfume ka ho na adwane edi besi wanim no enya adwane abetimi adi enti nyame ka ne ahye nkran ni say sa atamfo say won hu ni say won hu no say nyame bo na otumi famu boko a enkunima ebeba no you can never measure with sa or time na about enti Kristo ni ba wakoma nta oyem say how ne amane ebeba so Yesu ka won hu no e wa amane nim no obedi nkunim na nkunim die ni o say Job na wie no eye kase chana hyase se wanya no wasase sumpa heaven akatua whatever you betimi imagine amen madam wase afi yehwe the last verse of Psalm 23 no Psalm 23 verse 6 no eno nso no ensem bi nkranhye sem bi ewo hodomo sister age repeat honom na afi yehwe ne ewo hodomo ampa ye ni adoye enko na ebedi mechiri me nkwa na nyina na metna ready fie da amen Mamin Sanko docs on this final issue of Psalm 23 no say we na say your bibi kakra na fe dey asoso your final aspect of Psalm 23 no assurance ben dey ben na afi David e kano e wa ha say at the crowd do this quarter lesson no adofo at the pa and obi anyi no home free mo hwe how Psalm 23 aye we a church maba or the practical side of Christian journey adofo baby a wo bia no Christian journey no we go through different locations enye de bia na obe wo stress wa sregu ho na we are kono munsuo started from verse 2 no edru baby no wakodru valley of the shadow of death sania asopenyi kire ye no wo free valley of the shadow of death na ka say the money time kakra as a covid ki wie ye moma yem brief kakra na Ukraine ne Russia so war about opie ye na ne yato ne pono nani age ya banquet amano pagya ni tin so atamfo na atwam nyina nanso David se ni nyina mu no
although some may go through these different locations, no, there is some assurance. And the assurance say, goodness and mercy shall follow me all the days. Meaning, the last time I'm checking the meaning of all, no, all means all. All means all. Oh no, entrance say be free move. Enti dear David can say on baby a green grass no nsuo ho na goodness and mercy na follow no. Say okobon hwanum na it's like was shadow of death. It's like the whole world is falling on him. Goodness and mercy na follow no. Why? Because shepherd no wo ho a okura ne staff and the rod to protect him. Yes. Say oko party no pagya na ni na ya atamfo nyina nko na atwa no ahia enso a goodness and mercy no e follow no. Odofo de onyame kan nyina ne say wode ye fa akwantene ne so yo meda mwase se mwacheche musa mame abusiafo mo nso ye be da mwase ebia na Psalm 23 no de bia ya ade a ye da ya no a ye ka ba wonya ntiase ye maboafo na aboa yi mu mako akire na sekire pa se ne esitie ehase kama na wani na so se obetimi akobonhwa bia mu na so obekobonhwa ne mu na so onyankopon na ohwe yen so no obeyi wafri bonhwa ne mu na fe watamfo de okobonhwa ne mu no na fe wato pono wo omanim na nyankopon fia na ehase de wo kono finally obeduru ehono ba won se kwan no so ndwosa sa na etie sa na ya brabo akwa ye ehase kama na bibia ba bebom bibibum a mentena hono ma nyankopon be yi wafrim na destination anase shebra anase tibia anase biaya nyankopon ayese wode wo kono surely wode wo ebeko medam ase additional afi ni ahase kra wo we die eyeni ni animu ensem next week die no ose chemfre awodo a eba no eno na maboafo no esa ba beboa na afi ye de abramu nti se opese additional ti ase pa de ase ne aye this week next week nso ma ye ne wo enye se ne betimi anya additional mo enti ase onyankopon enhira mo babia mo biara no ma mema doc emo empire na afi enhira so kra ya mema mo empire yera yesu da wase wa additional de amaye ye ne agi bebre yen amre twam na awreho ene complaints too much ye call home kakra bia na ye re aho wonam Psalm 23 so ahye nkran wo kire ye say wo a wo ye odwanhwefo pa no wo de ye nam ekwantene ne so na wom se bedru baabi na ye baabi a ede e bedru baabi a ase wiase nyina ye wiase kofom bedru baabi ase o haw ne amane ne nyina gu ye kon mu na so kire se ne nyina mu no ye ni ado ye bedi echi enti de be kom bia no eni se ye ma ye yem hyehye eni se ye ma ye reho efri se wo ne ye wo ho Mr. Bebre se Kristo so bi tie ye ne na nipa na ekọ haw mu se ye bia yare bi mu a ma ehunehuna no a odwe se ni wiase nyina ba wiye se ye bia adwumasem wahwere na adwuma odwen kwan obefa so a obehwe na busuafo se ye bia na busuasem na ware agya tom ne ma ntete o haw abafie se ye send your house tie wanya ban mu nsem odwen se ni wiase no awurade kora pona esrebebre se nam Psalm 23 so echichire ne re no hu se wa hye ye bo se emra ye dwen se ye nam the valley of death no that time you are with us. Now you are not just with us, you are there with your staff and your rod to comfort us. Esrebebre say masansem yin hye yin kran say whatever we go through we are singing now, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen.